Abafo, yɛmfa ya. Ma memfa graphic nhyɛ aseɛ na bost front page no da ha. Bost ɛna ɛsi 2 years ni, kyerɛ sɛ profit nko a ahwie gu waa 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 waa. Managing director Edwin Provinsal ne mfoni da ha ho sɛ n'anim ayɛ serɛ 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 saa. Ɛna education minister nso ɛna great TVET workshop ɛwɔ Kumase Technical University. Ɛna afei ɔpanin bi, ɔno nso wabene yie papaapa. Ɛba sɛ yɛn tete kuro, yɛn tete aborɔno a special planner, ɔsɛ Accra needs structural plan. Ɛna afei wonim sɛ Nkrama ntam soafoɔ wura Henry Quartey, Operation Clean Frontage ne abobo yi anom ne ho nsɛm nyinaa no, ɔsɛ nnipa a watete wɔm 3500, response team start work, wɔbɛhyɛ adwuma se nsɛsɛ wamprɛprɛ aboboro ano a ɛsamansamanfoɔ no bɛba. Asoɔden ne asobrakyeɛfoɔ a monda mo nkran, yɛbɛfiri ase akye mo na yɛde mo afa mmara kwan so. Ɛna Street Children's Day commemoration no aba bɛtɔ dwa. Social welfare na ɛkasa wɔ se 75% of street children a yɛde nam nkra mmɔnten so, Ring Road ha nom, wɔsrɛsrɛ sika, wɔama no sika no, wate ntɛso agu kaa ho, abutu kaa no nyinaa. Ɛsɛ dodoɔ no ayɛ foreigners. Ɛnde ɔde me bɛdi adanseɛ, foreigners, ahɔhoɔ, ahɔhoɔ, Burkinafoɔ ne Nigerfoɔ na agye street no so afa. Ɛna Animal Research Institute, ɔmo nso so ɛso wɔn nsa ase nkurɔfoɔ fa graphic deɛ a wɔde ɛnam ɛno no. Ɛnɛ dua yi, Ghanaian Times, MTTD nso na wɔsɛ Easter yi wɔn home, wɔn tena se adrɔbafoɔ, asoɔbrakyɛfoɔ, muntie ne yie. MTTD foɔ so wɔto wɔn ho agu akwan so. Ɛneɛ yɛnyɛ a yɛkɔ Kwawu, yɛnyɛ a yɛkɔ Frama ntam akɔkɔdi Easter hwee, miikɔ abo, miikɔ abo, yɛforo bepɔ nom ne ade no nyinaa no, wokɔ yɛ asoɔden deɛ a, kae ho sɛ MTTD wɔne National Road Safety Authority aka bom a kyerɛ sɛ ɛneɛ kwan no so no, woyɛ w'adwene sɛ wobɛdi asobrakyeɛ ama kwansi aba ama akra ahwɛ ahwere wɔn nkwa deɛ a, ɛne adue. MTTD foɔ tetɛtɛ hɔ nom. Nti mo a mokɔ speed, moyɛ overtaking bɔne na moyɛ asoɔden ne asobrakyeɛ traffic yi a na monam shoulder of the road no, MTTD foɔ sɛ menka nkyerɛ wo. Ghanaian Times ɛɛbɔ ho dawura no pɛ yi. Nti Easter deɛ, obiara nyɛ brɛbrɛbrɛbrɛbrɛ. Ɛna afei president nso receive first Ghana Social Value Report. Ɛno ɛwɔ ha nom. Ana driver ne ne mate bi a kɛme city guard bi wawɔ ne sekan no, yɛsɛ yɛakyere wɔ mo, ɔde wɔn ɛfa mmara kwan so. Wei ɛyɛ Ghanaian Times. Bafo, ma menkɔ Adom Online na mewie a, wode ne aka no wode atoa so. Adom Online story yi a yɛyɛ yi a, wokɔ Adom Online a, ɛmu details no ɛwɔ hɔ. MMDCs cry over unpaid salaries. Ɛbakyɛw, wobɛnya story no details paa sɛ wontie mu a, wobɛnya no ɛwɔ adomonline.com. Na nipa bɔnsɛm bi a no nso so akɔ so, CCTV exposes how a sales girl, bafo, stole 25,181 Ghana cedis from a boutique. Me na mekan na mekan story no na ababaawa no, obi a obi ama wɔ adwuma, wayɛ adwuma wɔ hɔ afe baako. 25,000. Na wonim, wote wokan story no yie na story no wokan no yie a, ɔto store no mu kɔe. Ɔkɔe na ɔbaa no, ɔne aberanteɛ foforɔ baa, ɛna ɔmbɛbie dan no, ɛna aberanteɛ yii nneɛma no na ɔde kɔe sɛ CCTV wɔ hɔ. Ɔfrɛ ne wura, owie na ɔfrɛ ne wura no sɛ akorɔmfo aba shop no mu. A abaayewa a obi adwuma ayɛ adwuma kakra ma obi akyɛ sɛ wompo de wɔnyɛ ɔmo gyidi ama wo na wode boutique no ɛsafo akɔda. Nipa binom koraa wodwe ho ankyɛ sɛ abaayewa 20, ababaawa 20 years. But for My Joy Online, yɛnkɔ hɔ tɛw no. Afei yɛmbra Supreme Court to rule whether Assin North MP can perform parliamentary duties henceforth. Ɛno yɛ top story a ɛwɔ My Joy Online. Baka Vormawor torture allegations baseless, Deputy Attorney General Oliver sɛ ka sɛ Kofi Voice ni yɛnyae ɔn ɔkyɛ sɛ ɔmo tɔkyaa no, ɔmo tetee ne paa. Deputy Attorney General kyerɛ sɛ ɛnyɛ nokorɛ, ɛnyinasoɔ bia anim. Ɛno wɔ myjoyonline.com. Businessman sues Sule Muntari, demands payment of €97,000. Ɛno nso so wɔ My Joy Online a wobɛnya bi akenkan. All these ɛmɛ wokɔ My Joy Online ɛna afei adomonline.com a, wobɛnya bi akenkan, bafo. Ma mefa Daily Guide nka ho. Daily Guide di a wɔde abɔ sɛ Nana pledges more support for education. Ɛna afei First Lady nso acall for urgent action against non-communicable diseases. Ɛsɛ nya nyarewa ahodoɔ bi a ɛnyɛ nsaneyadeɛ ne nso ɛnɛ ɛha ɔmanfoɔ, TB nom ne ade no nyinaa no. First Lady na ɛkasa yi. Na government award scholarship to 47,160 students. Ana mmeranteɛ bi nso a wɔn nso nneɛma hyehyɛ hyɛ wɔn anim ana wɔte Kumasi abɔnten so, KNUST sukuufoɔ ɛna wɔredi wɔn ntɛntɛ taataa wɔn gye wɔn ho nneɛma, wɔn phones no mu ne ade. Daily Guide deɛ enie na akɔ back page na ɔse Asamoah na ɛka sɛ ɔse, "I am not fit to play for Stars." Nipa no a ɔmanfoɔ ɛfrɛfrɛ sɛ qualify for World Cup nti wɔmfra Asamoah Gyan mɛka ho na Asamoah Gyan kasa kasa, ɔse ɔnyɛ fit. Baafo bɛrima bɛyɛ bi wamɛyɛ ne nyinaa. Mmeranteɛ no a wɔn aba no, wɔn nso bɛbɔ wɔn mmɔne, wɔn nso nkɔte wɔn anim. Yàmú ɔmo kwan ɛbɛrɛ ne yɛnya wɔn nso Asamoah Gyan bi. Nokorɛ, nti ɛyɛ wɔn a wɔn frɛfrɛ Asamoah Gyan, Asamoah Gyan adan. Bafo ma yɛmfa nsia ne yɛmfa aseda no ɛma CBG, we stand with you, Agbɛvɛ Herbal Center, wayaresa efie, ɛna afei Latex Foam, your partner for life, Vodafone, further together. Ɔmadarema ɛne yɛde news review.